Abusiafo eyemu wofa. Oh, ene yeko krokesiem. Yeah! I proud say yeko ni akwa kwhwehwe ene ma kese e dan tintin. Ene nipa bebre ewo krokesiem. I proud ba yenkwe. Abusiafo yeko krokesiem samokai. Afi ye baba be yeden. Ye baba be twakwan. Se wo be twakwan mu a esese wo ye enime bia ehu hia enya saa asem kesi timi to akwanhie bi timi to ka gbowa o enti ye pese ka bebo enti ye baba be hia si ye be twakwan mu ye na ye ho anto chema woni me ya adwe a na yenko. Oh, someone and then there were no traffic lights. A quite so a chance, dear. A quite so a chance, dear. Oh, I was so bad. I was so green. And I have my mono. Green means go and go. Oh, Asesa, it has changed. Asesa to koko. Asesa aye koko just say red. Red means stop. Koko just say jina. Koko just say jina. Menko. It is a say I saw a habamuno green. Yanko. I saw and yeah, true. You must say my word. Why are there? It's you chakra moi. As I say, what I say, I saw a habamuno and a green and son of watch you. My dear, I say, Yanko. I was here. Se wodru kwan ho na opese wutwa kwan mu a eniema esese ohwe eye ekwan ahyanso de aye friend of traffic light no wo hu se aso kokko echese juna kokko echese juna menko akokko srade yellow echese boaboa ho akokko asrade yellow no echese boaboa ho na eso green ahabamu no ahosuo na wanate na watwa kwan mu na aye ahobambo ama yeni na mo mwaya de Eto wase I have four. Oh, ready issue. Ashishana, a song kania. Oh, yeah. Oh, and one, and ya one, and one, and ya one, and one. Otuo. Oh, but he did the better no. Whoa. I said, a job on the tongue tardy. The brain. The day. Nipa be brain away. Nipa be brain will crocasium. Oh, Nania Gio. Oh, Munsha. Adik Kakraka and a Wahano. F.O. Oh, swallow. Oh, you who are growing at the fire. Hey, neighbor top, bottle,
na meto a ɛsɛ sɛ ɛkɔhyɛ tokro wei mu na metimi de hyɛ tokro ni mu a ɛkyɛ sɛ medi nkunim wayɛ krado ye wayɛ krado wo bɔtɔ sɛn ɛne kura me agorɔ yɛ kuro bɔtɔ miɛnsa baako mienu miɛnsa bɔtɔ yi ahosuo yɛ deɛ tuntum bɔtɔ yi ahosuo yɛ deɛ fitaa bɔtɔ yi ahosuo yɛ deɛ tuntum yɛwɔ miɛnsa bɔtɔ miɛnsa baako mienu miɛnsa afei yɛ baaba bɛto ne to de se nti yɛbɛkɔ akɔtɔ tokuro nim wɔyɛ krado baako mienu miɛnsa baako mienu miɛnsa baako mienu Game over. Miraho. Yes, I be any bio. Young Korean Queen bio. Meto. Catch them. Baako mienu miɛnsa yɛde kunim ɛmɔfra muhu ɛdeɛ na muhu no ɛfrɛ no ɛhuro kɛkyɛ huro baako sɛ Huro, hey, bubbles. So who Jerry? Now the samana, you say so. I think na samana no. You say son, ayo huro, na fuhuto. Na kusi. Beni aje. Me kwa kodi agro huro nim. Bye bye. Otuo maba. Aha, ye fanya. Pen. Otuo maba, bebe ma we nyaji. Uni ma visa. Nyana maka. Menti ni obi beka. Ye muye ete mo sen. Springfield myself ho. Hampton myself ho. Dallas myself ho. Go Otuo. G, let in headquarters. G, let in headquarters. G, let in headquarters. I'm here. I'm of Otuo. My breath. Ya nanti krokesie musa afedie ma bre ese se me kofie na me konje ma home na me pe bibidi they say ya baba bia ye di ye car no esiye no nti wase ye tua ye parking ticket ye tua ka nti me baba be tua no ha Bachia carry. Afi, yanko. Oh, ahana ye chia kano. Akechia payments. Yanko. Ehina ye de me car ni si ye. Eye benkum ananifa. Benkum ananifa. Benkum ananifa. Yenshe nifa. Whoa. Anyway. Me who me car, no? Inti offer Otuo, me kotnem na yako. Make sure say,
Uber subscribe to Learning Headquarters. Learning Headquarters. Mumaba. Ebusiafo, afi na hu me ka no. Aha, eno me di see ye. Enti say me be kufie akwaji ma homme. Eye mani gi se woni me ba be hwe kro kasie yi mu nyina. Mani age pa. She say, "Oh, they will say me subscribe, no? Now what she say, oh, be like it singing na. Mo my idea, Debbie, yes, I be here. Mama ba. And song, watching, and krom,